Abra, mame mo akwaba emre Nyansapo kasa mfoni so. Ya eburu. Oda man na umpom te sei. Yeho adom o. Mo mpaebo na nanum adawroma. Enne sawhwe a enibre aba. Abra wa wontuma yi ni din ade sei de mihu ya na. Ni din de wo sefi. Sefi ampa. Me hu se enipa ti konkura bi edede demu ni ade a we ni afa no wo sefi no. Owu nsefi a nke nie. Ade a owu aye de. Ye kase ye ka ade beche. Nti ye nka no ho asem ne. Ye nko yanim. Semu se abrewa aboduku tuntum no afre owu sefi na yete akonwa so. Duku no so ye obata na nim de ye ne ba bedie. Duku no so din no obata na nim de ye ne ma bedie ampa. Na asem na asie brebre besi abesi. Ama brichie abo na mentime efra ase no. Ye frɛ no ebubumaba. Ebumumaba. De efra ase ni din de ebubumaba. Owu sefi eguso. Ena obata na nim de ye ne ma bedie ye duku. Afa ho papa. Wafa ho papa. Hey, Bumba se ni hu abo na ade o hyemu no. So ogina ho na onyono ye. So o hyemu ansa na onyono ye. Ubi ehunu da. Ebubu meba mi hu. Ni hu. Ebubu maba ni hu amanfu ni hu na setren wate. Ni buyo no suku mo no onyono ye. So ogina ho no onyono ye. Omrada same mu obi asma mo mfumo ni hwe. Mu obi asema mo mfumo ni hwe ampa. Enti abrewa frɛ bubumaba. Owo se fie guso. Ena obata na nim de ne ma bedie eye duku. Eni braba. Konkonchen ache ama brebre besi aba besi ama ebi abo Asanteman. Ena no ada ena ye nyina ye waha ena agya Nyansapo ye kukuru krakra en ya wada kura atwa mu ye kura na ye na awotwe seja ye gya ye kwa ahemfie na se de edi edwumadi amamre ne amane yakopebi na ye de abre yahwefo ye wa ahemfie nananom guso atena senom ne ade a ene ye te se ntweni asi so ntweni asi mintan hu bi sa ewo Manhyia apentima no abom ebom anche amane bodi so amane bobo wie ya fe de hu ya ne se nananom nyina sabiaku opemso eka ho wo mu amamu so awo atenase a na o matena enim se ensuaye ayemfo be se beenu asesei ebeso afremo suaye wo makoye wo mu kuro so ehene aboama Asantema akoso ni nyina akohwebu ada afede de edi mu akote biem se hu se nananom nyina to santene esa de wo mani akirem ewo sante hema na okradu na oyi dom otoso miensa ni fie enti na abusua na atwetwemaso a enti wona metwepri nifa fekuo wa Asanteman ha wo hene ba ko ye mfantefo hene wa Asantemantema nana esel namse nana na de na ekosi ene ose adamu asi na okasa adamu asi no namse nana na de ani adamu ene ose bo abusua ene ya abomoden na ne okofo poma enkosi nkonwa na munni nkomo na won de yese de abakwasem amamra mane waredare mu yi won kyere yemu na me nso mehwe de yebekwa akosi adamu asi no eho adwuma ne yebeye nti unni a wo ka me ho a wo hwe no nya abotre pa na yenkona na no madaroma yebesua de kakra fomso bia bia no madaroma na mo de akyeye abrewa Bemena edi kan kura no eni bre na asi sanse de ete yen biem ene se ohene wofaase bi ada na bonkum so ene ye bebo ohene amane na de egbewura mu biem ene se yese basa ye fre bibi adamu asi ene wonkyire mu nti ne ye baaye na wadawroma se de yesi aye eni bre de pe eni bre nwum bi mame enka memfa nhyɛ ase na yenkoye nim Kronkron se twie anamenio. Debi bi da be me menio. Kronkron se twie
ya na menio buae ai se twie ya na menio ana se twie ya na nenya kura se twie ya na menio buae kronkre se twie ya na menio ana kron du ya dme ya na nenio se twie ya na menio buae piao abrewa eda no meka se mani hu mechi anase ehu maso me hu dwiri me nam se ne de na ekosie we de afumi mu asem na bɔ me pusa ɛna me isa ɛna me twebene nifa feku ɛwɔ ahemfie fantefo hene nana esel na mbisa nana de asem na aba wo se Adamu esi nana de di kakra na ade ani Adamu si ka se enya Adamu Adamu de ye nkramofo di ye frɛ ne Damum esi ese dino enya Adamu yebom eye Damum esi adenti na Damum esi na nka nana betena ase sane ede bia wotena ase so obegi nsaye so obedi asem na nka oba emfumu so de mpanyin se menti tuo na akora bo ato me dem fumu a na eyi na na asotire se ne wo faase ada ne bunkum so enti bibia wo ye bia wakata so eda no ayimu Edamum esi eda no ayemum yesa wo se bibia wo ye bia ne ho na wo jemu di boko obi enye didi bia enti ne yesi Edamum esi sebia gronto abrewa wadama eye sebe ohene wo faase nko abi na bia ofiri mu a etimi ma Damum esi ana se asemfufuro bi nso timi ma Damum nsi ewu etimi manisi ni bia na entam bi so asori baabi yenye ho ayede no beto a na natimi kata niema so na odi hu dwuma. Okay abrafe yenhwe Damum nasi no ede na ebeda dia me ehunu se Damum asi se ebra na wo mu ho no yesi twini bi so ai eno ne bo nkaye no pentima kwedi abene no ye frene say twini no ye frene pentima bibi e ba ne dikai nsi pentima kwedi abene no ne ye de pentima kwedi abene ba say me ado maso ni me je o aye ebu ya wo medodo akamba ko be fuya o me ado maso ni mo je o aye ese Damum no kura si anya twini bia nso ne ebom demo apentima na ni dika abo yentimi nkobo front of from mu yentimi nkobo kete anasa ado atwini bia mu nemo mu no apentima na ene di kan okay wadaroma ye bom pripidi sa twini na esu sa no okay eno no sebia nkoto ye wo bia ono nko a na ebo sa Adamu da na ebere no wa wo fokuo bia si ye wira owo ni bibia fokuo nti sa de yi si sa fokuo no na be ka twene e be si twene no so na ye hu se bibi ba ni atwen ama asem kro na ba no na na je bibia mu se Damum asi wadaro mama me sawe set na nu hono mo a ye koye eye wo manhene wo eye dwaben puye mantem hoyi ye koye opensuo ko obie ni ade se memfa nse se wo manhene bi te saa enso efiri mo kwa akura Damum timisi ana eno nso saa eni simisi kane no ni esi
se e baye nananom fie ho ayesi Kumasi asɛe ti wuti se yakase Kumasi asɛe a na se bibi bonni bi na asie okay so de mmasi bi ade ne akata so kra be osu Kumasi asɛe lenko ho ni aka no kasa Kumasa enti sebe wa wo ye framamframa na se okra de wo ye timamuni na nso wunsua wa mamre no bo so gina ho anu ayera ene Kumasi asɛe de na him gina sebe o jana bia enwana aha sɛ no mo kan sɛ okay ni yakasa wo ma wiri firi wukuro mu hia ben a wo yira wo adwabo ase okay abrewa sese demum na si ede na be ma demum na si no ye be kasa afi de asi atwam se na na ye ne ntutu ye wie na afi wo bie so na ayie no wo ye wie a wa ye ayie na wie no odwa ye si asora hedai ya sora ye ayie wie bu akonta nyina wie ne ba kwa na edidi wie a ho ne nana ebebie ne council eno no ye se si apentima no so bie ma na eno no ye nkaibo a nana de bebo na brempom nti eno de ye mo apentima mu asem yi anyama okay sebe wa ya amamre no ne amanye nyine wo bi kura wakora awie awie bu na chiri konta bibia sebe aye di ebuana enti da ya ye bedidi no ye se ye dware ye wie no ya sora ye dware enti mene nana esedi nkomo no kan bibi kire me saa me bisa nse enti nana na ne o se de ba ne saa na se ohene ya sori no entenase bia mabie kopem se ye besora na eno so asa akoye masem amu ayedu na mtina na ye besora se eno o se me se kwa abrewa ho na ni abrewa nkodi nkomo enu abi asem aya de si aya na ye ba ye si abrewa na enu ani o esem ne eto de eden a e kire so a ye se kwa abrewa ho won se ohene mu akora wo se kwa abrewa ho na se ya sora no ne se wawie bibia ye no ya ye sie no ye bu akonta ye bibia kata ne kire wie se ya sora ye didi ya fe ni ye dwade okay enti me fan se sesie ya ne wo fa ase ni mpon da ho edie na se bibia nkoso biem kopem so obewie se mfinhia mienu sa afe se de wo hokora na wo no apeso obeye awie okay obia ni situmi so kasa bia esei ni sei gisa wo wie enti sabi o so no anso nyawie kura na wo no entimi ma metena se no wo betena se aye de wo se demu asi demu na asie no ye nya bibia ye motwene ye fa ha ye sene ha ye ntena se nkansem ye nyinswa ye nyi aseda bibia ni wo sa ahemfie sesi ya wo ko bibia ni ho adwa yenhwe enti se koba ne se ya eye sebe opemso nko ana e ka no na se manhia nko ana demum ni si ana se obi osom sikadwa bia saa enti sesi ya me no kase no se obekọ manhini ho se obekọ tepo se obekọ mampo se obekọ manson kwanto obi anu a wo ye bibia wo mu nsi obi ensi nkonwa anya hwe se wo ya asetena bi wo no ho na wuwira ato ne kanse wuwira asmaton de mmasia na wo de watuluku na widi ahurisi ene so obe na berwa so se ebia demumi si yi na ebia memfa nse nka we esi ya wade efiada ne memenda ne kwasiada eya akwasida eno so yebedi ana wonni sa dabi wonni wonni nananom kura ada nese akwaside wonni kuda peku wonni memenda da pa no akura fia ka no na emom amamre na amane na wo se bia nse guo ndi obegu because the ntemi bisa sanse na anu ku adai oba ekurowura oba Kumasi fie ebe ya amamre nse de nananom so wo mi nsu no obo wo mu kura nkae mama wo mu hu de asi wow nikitikiti ye goro ana wo kwotena se agi nsu aye aseda bi wo di asem bi we nti we no kura no a wo ba ne so obefiri manhia odi na atena ka no mu a ye nsi ye motwene bia bibia ni ho be
se na anu na ye wukude nti ba se obi gu nsa no anse wa ba no abi gu nsa kai na nanu mu aboye nkai ne asie ne bibi awi na oda na ni akofo ne ka nkusi wada mama mmisa wenso enti na ne na kyese ye nana Asante ma nso efie saa bibia nso nkoso bi na so wono we mu mienu eninya na hwenenya me ba nya na ede ne nakoye de okoye wo ba kura aja na wo ma me panyi na ate ho wo na wo kwa akoye wo nkoye wow asefo yabrewa nyamia ache yade enema bi se ya na edin e kire yaso no ko me since that day na se be ne fo be se nan ni amene nana isel fantefo hene edi nkomo no me dwene ho demu de ma comments ya ba no kosem ni amenka no kranche we ni de me nyanti da nti abrewa na se me ye santini ti santimem nso na se ade bi akoye ma de foforo se ni de be nyana abla be hu de preko ebi ko efiri ko ne aba no okay wow eti abrewa sese no na yese se de wo kana kopem se bibia be koda na wape ne wo fa se kura be de bibi foforo bia no ebetimi akoso ewo ho twene kura ye nsi so bibi ebe bibia ma ho o se na nanu nyina asore ye no a ye ko na na hema ho no command ya nka me ba bebisa se eno nso no echese mkom hu ya nse wo mu nyina ato santere na afi wo mu de wo mani chire mu wase ho ko ya bere wa ho ne ya command ya akọ ne ya akọ no aye kan obi nti ase asemu saa na to nipa no na mokọ a enti a mokọ chia no ma yia no ekọ dom na ba no ho no ni amobeye enti a mo chia no na ho te se na we die hedru na ye die hedru eno no ma yia no ekọ timi koma ne ya wona kọ asie no Asante kasasu obi bibia wi koma ne ya akọ no asie no wow koma ne yia no akọ na se satama abrewa wo mu eto santere anu wo mu kọ na abrewa anya ate dada so de wate so wono bete no abebo ne ba ama ne okay enkra ne dika akosi wono no ho so wono ba panyi no fi no abebo ne ba ama ne okay tinkra na emma ohene ho straight ndi ansana wo mu fi ho akọ no oba panyi na ate dada ndi wo mu kọ no ye kọ ma ne ya akọ okay nyese bi omo kọ ba ama ne se de asie okay abrewa enima bi sei senya wo ani Nyansapo adaroma nhu de ba bia sa adamum ya wo kan adamu obi kura te ba bi obi bisa se adai eye yenuanu muslimifo din ana se eye esremu mantamfo bi din ana cause ya kana adamu sa entro ne wachiri mo me se eye damum abro ya mamre ni amani ebinum nka echi dodo wunyini se ebra so se ewo se ye boa na nka momum bi se enum kra no ye boa mo na mo pagya na mo chirechi ni yi ye wura no ade wo beye wojai ubie ni tumi sei nka ye kapa nka Asanteman mu hakura wunya yi ubusunyani efirimu a wo de to wo amfa nto ade wo beye wo motwene winye dede bia senkaka eye kane no a ene na eja bibia bebo ma esi human right ne ade freedom ho anwan sa hese kane na enka ya Asanteman tam nyina obi a wo hye sikadwase bia no so obey we ya ne obekwa kosie bokọ se roman fofunsie no abetra se bokọ no asore bokọ ommonyum emmotwene ene na yese nka mantam bi aba no ne sa nsore ntwene na akwa na nka ye kangu ho anke kangu wo mo sankrafo wo mu ye na sa wo mo ho mo wona yese yenye dede bibia okay ene wo mo de wo matimi akura wo mo di num ama na beduru ene binom kra na wo mo twen so mo boa so de fo kra ye mpere ye be ba be bubu asesa me ye ma atoro
ehene na ade beko okay ese ya hade ohene agumu amayen oh ye de ye wirade wa ye de boko kama wonne ma ne nananom na tie mpa de obeya ye ho bete ye ho pi okay okay abrewa ade na wo ka de atwato de be atwato a ne se ya Asante kase eniema bibiri wo ho a akachi he say yenimu ni nchiremu ne yakane saa na anu bi na akasi mpapanyin ya kama kan eyesu simukwa asem no e ba ye no ma anchire bi mu mo ka bi hunu de bi si akema fam ya ma beten so nim ni simukwa maye ni simukwa panyin demu esi demu asi ebi Adam ye nkremufu din enua no sirimufu din edana yimu edemu asi yenye dede bia okay yes ntini ma ne bebre wo ho a akachi nkoto wo wura bia wodi mu pa na ye fire ne kusi nti ebi fire no apia kusi boadum then edana no se busa na se udine no wo mra na no se apia kusi boadum na me se apia wo didire tene baby kusi wo didire tene baby then ne kwaka bu mu yesa me de sa na mbete na me se nyesa kusi no yi obi a nani adin nani so hyetetememu no na dua odum wosikoti a woye boso man obi akọ afuo no wo ba de ne so na wo so tibie na wakasa na nedum wo de amede ba aja wudie ni no adana to ase na nedum menkra amede ba wudie ni ye beti na betuma ti na de saa kontombe bibi ade babia beduru bi na ayese adabo sompon abotukura ne hyebu no wodi abotukura yi wodi do saade sade be ne aye ndwene nam ne kusisi wodum ye security aho me kura ye me woyi aye aye bosompon ne se wo bi su betene mu ye be ye nden ntimi de mebu ese wodum ye bu kusisi wo bebu o sia me de mebu ne kusi twi akumato ho kusi na bu saa be ne se yentina ho medua dumbra ne besikutia me yentina batem me nane obosompem emma abotukura mehyebu ni no saade wa abra aye ni na nti wudu no bebu ana otwe akumato ho kibidingi wudu su bebu du wo bitimi ntimi ijai afi die anko na nsakora wudu eyu ampa kusi abudum obi ado ampa kusi abudum afọ obi akoto obu adum ma chi o obu adum ma ha o ye de aka ni dire ho na ye ampa kusi wabudum enya apia kusi bo adum wow nese odum no na aya no ho bosom bi ya da no bosom yesuro no enkrofo yi niema di gu ase ne kase a na eye ni ntino yesuro no se de ye to nyine se dua dum nyi odum de nye dua pa odum de nye dua okay no so de wan tra ho manu be sikuti asa meji abetum ma nye obosom po na botokro be himadi sa adi ado sa ade ye dini nam ehun be ni hia tu bebu na ampa kusi abudumi ampa kusi abudumi akwa wedie ampa kusi wabudumi ene be ye ne bra ne enya apie kusi wow enya apie kusi boadu nananom adehye abrempon mo amohu sani ade ne sitie ye besre mo bi se wo ma redare mu nim niema ne bi nanso muntum nsi wo se de poma
de obeti mpo se wonim na abawa se ne me fa homa no mato homa no mafre no na ma pesem ne bedi nkomo no wo twetwe ne ho empese wo ne bedi nkomo abroma mmisa we afen makansa na masori sabio menhia nko a ana damum si seme mesom sikadwa abusua panyo usu aduomi me ya me manhene e wo me island no so meto na bia me ne medom madehye edi asem na ase edi asade cancel me nso me cancel matenase a na me wo faase bi firim ana me dehye bi firim a me nso metimi ama adamu asi wo me kuro no mu ana wosusu damu asi fi say wa unkonya sofo a woni ye kasa ye bibia obi entimi nkoye bibia wan kasa da wo ho no won tenase sa wonye wo faase na yie ni nwie o say yes akora wo wi abedware wo nkonya isi akan so enti se fasa himfu ya manhene ni abrempo ni ade nyina wonye bi to ye ni ade mu asi okay ne mo de en de be ya woni ukuro no mane nko a enti se sebe sante hina ne de ne kata sante me nyina so ne na ye se damum asi e wo pram so sanse ye busua panyini afrim enti me na na jamponche otoso mienu ne na se damum asi enti se no ye ntena se bi brada bia wota ne ye hia yo nye biem kopim se ye be wie abusua panyini ni akora no e wo ho no mo abra pa abra me dase abusua fo na ye se damum a asi e wa Asanteman ni mu nkyeremu ene ya bo no tofua ya cheche mu abiebi so a ye de abremu nti madaroma mo nhye no so emfa emaye nana esel nana me dase se wo twe madwene si so wadwuma no ena ya baba wadama wa mu nso no dako ye bebo anan ne aba ne ene wa ba bedi nkomo fantefo hin ne kura ye den ene fantefo bebri wa Asanteman ha wo ena o yes fantefo ehene konwa no ekere sei dibra wudi de bo Asanteman no ekere sei wan kasa ne awura mu ntina na wadama metomoma na onso wame yakwanya no ne ene atimi edisa enkomo no aha ne edisie nemo mesremu ye Nyansapo online de ewo TikTok no ye fe ohima bi demi ohima bi ni din ode wo ho na no ohima demi maame wadaroma yensi wo kwan se bia uhia ye bibia na ye bibi wo pe na wo pese odidi udwuma ye de yese bia gusa bia nkonto ye nye wo mo a wo maye wo mo ahuhuro ni awo no wo ben wo pa do pa enso sebe wo kofa na de bia no wa hyeda no wa strike wo na wo manso debi open hia ye bibi na opese wo fa akwanya da ho na emom se ekoye no adifuru pe efa so de a ya ne ha adwen ana efe se abrewa namba no ho wafre apia ana Nyansapo mesamo monwumi ya na motua na moyi na moye de nkampese me fasima ba ko bi mienu bi na me de ye maade abrewa de ne nka efe chesi na ubehuna ne se wakote na wakeka asiani no de akwa akoto ni page esa enye fe yesrew ubetimi afa na emom ya zuzufa na adufude peso enkrante mu kosi afom so mu twa aburo nyina twa ya ye chomba mu anya bia ntwa biem owura ya wodrafuo no wo mo si wowu eyi wo mo de wo mo bosi afe no so ya wo so obedua mo mbidwam ho no mu nze saa owura no ne ho wo mfaso mesrew ofa kakra no wagya ye nso kakra enye na adufude pe nti wo ma agronko a wadaroma na emom eni breta akiri nti hwe na hye no nso fama me wo ka ho bia wo ye saa de ni bia no nso no mesrew fosi wiye fasi midin ene abusua pani osu aduomi mamu nyina ammo ene hwe a wagye ahenewa